meswa efiti esaso abase koka barikase efiti kokoben etwam koka tanoso koka ebu akwa enwa ibebi store obi ani dwuma ye nyina ye de ani Manhyia Infie ye di ja ya bro eti akwa ye wie som na obi ankode pepa so to we eti memma no wa pohunu de eni kwanza ohu nananom ya ma ya yedi dwuma no peja free Manhyia Infie ye ni che ba bia for Richard for Rajiman Zuba en komo ena wotimu mo se ye ni so na emwa bono na se nananom dwumadi no entimi enwie peyo ye da so a e o Manhyia Infie eye prame so ha ena ye akwankoja sma ye ama Nana Konadu Yiadom no aha ena dwumadi nyina ekoso anu nti ye ekoso ya hwefo betimi aba YouTube live ade a etwago ena Facebook live obehu bibia ekoso bia enchachira ye ma nyina no eba TV no so ema ho no na watimi atiase yie na eno wa amadache wo so nya bi ede akyerɛkyerɛ enkyirima wafa sesi anamene onabuzuba kasa afa enhyia nananom aye eho wotimu bio kyerɛ efiri okyena ekɔro na so okyena no edwa bi ye Kumasi shops awdo nyina ya ntotom efiri eye ebu akwa basre ko tech shop bi amie efiri container se wakwa no so eba basre ko eye kwade ka bia store bi amie kwa kopme Sofia shop bi amie de na won so wo kan akyere omanfo efa sanhye eho mejiri se eye kokobo kase ena yede ema enam se yetete wono a enka okyena no eye bumbo so ko bi o store na abrafo ne nananom wo mtigu mu a bibia wo mpe bia no wo betumi afa a wo ntimi nya hwe na sane ebeye na ni papone fo mfa wo ho nyim den kofa esan ne o ha obi amanti ene ye bokoko se okyena no ma obia mie ne store obia nkodwem na aboa ama bibia ebeba sa ye bumbo ya befa mdema ana bibia tesa no ya nti bi kura ewo Asantehemaa ye tosumienu enipa ne bi wo a wo mo badwem a anopa wo betena mu saa na dwona no wo mo kofie okyena nso ye de nana ekɔbaa mu no ye mpase ye behia obi wo kwan so na ye tuafa no so enu nti ene ayen se okyena mo emadwem na ankofa o bia emma emiye ntibi enti so busa yo ofa ne ono mel honorable Kamel ewo askwa honorable amo nyamena dom bibia boko job Asantehemaa ya 47 MCs any Newaha and then leading by the regional minister Dr. Frank Amakuni Kayabum Yenya ba Yenya Transi Yedim say ya besom Asantehemaa de oba MCDC bia se otufo se tutu ase enti ene yenya ya ba besom yedim say ene ye maame ye hima ene dampem ye hima dampem die esese yenya ya ba ye besom enti ya ba se ye besom esum na enti ne wa oye askwa MC nyame admo ochina nhyehyɛ no ede na wo so de agu akwam this so na bia na nam nhyehyɛ nyina no ebe ko so totin said America no
security sɛ me adeɛ wɔ ahu hia ɔte kɔkɔɔ so ama yɛasoa te sɛ nyame boa wɔkyena Greater Kumasi ɛne the entire Asante region mɛma obiara mmie stores mɛma obiara nyɛ business mɛma bankfoɔ mmie mɛma obiara nkɔ school enti wohwɛ reseka yɛatena se ɛde sɛ yɛpa aba a yɛde bɛboa ma security sɛm akɔ no so afa ne toma paapira yɛbɛmaki sure sɛ every market within the municipality of Asante region the whole Kumasi, Greater Kumasi, any asqua, OBMBA businesses. Tell your Macano, Adia Saswa, Obia Besadema, OBMPA, Ama, Adiana Yabayano, a Yamamre. Some say, yes, Yamamre and Tonkane, the entire Mamre Cassiapa, and I'm saying Mamre Cassianti. The Mamma Kisho say, Baba or Tokoswo, Amanaya, dear Bia Beboa, Ama yet near Jaya Himachi, Boko, and Joshua. For the past 1 week, Greater Kumasi Asante cleanup exercise. Your proper group, the CSA group, the entire war every year upon Fanama, and the member who US will be who African countries they play. Ewoha Omunia Ba, Omunia Beboa, Amayakra, Yahima, Neti Boko. And I am Mamrani. Now, put your Ben Adema and see my Mapuni Maranta Mobay, Efa, Asante Mamra, and Ramania. Media the Emma say, last time I him a Uyano. Let me appear me 30 but then, once I sent you on the man, Mamma, dear mommy, Mana Konya Nibia, and then the was as so. And then the one member would say, Abwa, or took a course war, a crack Krawenia, and Tuja. In terms of security, there, MC is any head of our MISEX. And in terms of security, some any die and also. And to try to deploy most of the guys from Moha on the point. And the action is who of you now will be a mamre. A mamre and a yaba, yes, Yano, and not to listen or Hinipia was Santimamua, Obiawa, Ocha, the was Santiama Metiana, and Pedro, Ocho, Biaba, or to go also in Trans. But on your national, now him for 4 years, that's the paramount chiefs, the sub chiefs, and 1 year as a transit. And there will be other soup, said the Akan. The Jedi said, I had this young man. When you're going, I couldn't man TV worker. And yes, I was Asantehemaa, Asantehemaa, I assume could do. It means that some mechanics say, Obiansi Asantehemaa, Yenny, and him say, they don't want Camela. One say a dear infra Santimamua, but a Nanyamiadom, Yenya have a trans Santimamua, Hania Woya, Hania Yinia, and Yenya said, I can't sanctify a second, because Hania Tete, Hania Bibia, and the other mechanic said, I couldn't say Yenya, yet you should be Mikra, me and me on the land state. I miss ya, the one how I tell, how you can see a say, Dɔte Yie said, how I dress it, how I better found home, how I better appear, how I someone I come for a better dear. I'm for a better dear. And that's what yes, about it. It's very appointment. Mama Konya, we are. This is a part or parcel of this history. That's a baby, Miss Mecca, Yakaso. I can't and then Puama joining the program. Okay, Arabo Amo Kamel, MC Asopa, Municipal, and Agriculture and Comboy. Yeraswa El Manhyia Palace, the Tennis and Nanum, the Oheben, Henifa, or Numina Tanasi, Enchibia, Ye Chance, Yura. Probia Santa Kotako in the 2 seat of view, Obeba, na or no so abetness or Trasi not as a Shano Atwaso, and this Shabaka, and Son a jump for any Nanamo, or for a chicken in Bay on by no, almost so to me, Aquachia. Okay, the Nananum Eba, Nananum Ba and Oba additional and okay, and you have Kotako. 2 4 to have a view and Wabano, aha, Kotoko Hene and Eba, Yahuno, say, Nedom, Edinamum, Edi, Nachi, Onum Eba, Afe, Osha, Kudono, Enna, Esono, Echasampa, Kotoko Hene, Enna, Obano, Adia Negita Kudono, say, Ainity, Afe, 1 year Ukran in France, one of so a Omuti. Ena 1 year open almost so ena wabano enti kotoko hene etwene tipanase huno sane me yane sanchani ya echesampa yewura
otumfo osetutu ababio otekoko so ono ena woiniti a oba no enche bia obedu edwom ha na ehyeya akano na nanom ede atoso ama no aye kama na aye fefefe mene okasa die na nanom amoye amanhene dodo na enya atnase eye mantam ahodo edu nsiano emo na musifo a omo ejira nananom bedwa kokase na anam no omo nyina so aba abedru ena eye aban mu empanyufo ahodo omo so aba enche yewura eyade a woba Manhyia yewura eba enche bia na yewura eba aha yewura Kaskin Osupoku New Patriotic Party Omo NPP nkita undie no oyade odima kotre pa opanyi memo wakwa aba no apomba kode nyame adom menua na so say erade ena mo eba ya yewura na mama no hyeden NPP for eden na mo kan ekira kotoko hene den we de bema yina ho yakọ na ya mame ena what pedan enti yebaya na se yende yewura eba be krabom na yahwe akrakra eba me ati ye de sikada ene yesum me yafa me kwame owusu eti efri ejoda ne banyi nyina no na se ye nyabre pa eti sa osum ya ye nyina eba se besum no eno ana eye NPP the New Patriotic Party mpanyifo omo Asante mantamu omo oman mu any from the other regions no dodo na aba nya ka ho bom se ne pese ye ba ne ne bese eye Asante man animunyam na ne de kotoko hene ye bia no yeso ka kebetima ye de asom no yeso be ye edefo mama nhwe NPP mpanyifo no hwane hwane ne ye hwe omonim ne dai odwuma se si ade make us say Secretary of the party, just from Ponkodia, Anuntumi, Ewaha, former ministers, bit to say, Ora Kwabna, Ora Adokofo, Ewaha, Mehutaman, Odino Kwapia, the incoming Asante Chairman, Onosoha, and several other party people, all Muna Ohanum, Aubia Esum. Okay, Honorable Medasi, Yabasa transfer to Kotoko Hineba. Medasi, I've been getting now. And Ora Keskin, and I don't know Ajache, Eura. Eba say osha nia ensentrania ekoso eye dwumade asia echesa ampa kotoko hene ene da o screen no so no otumfo osetutu ababio onse okasa obe screen ne dia kasa ya position ida so be hwewe ye owo ani be mu bia na ntimi so be hwewe ya kisa me kan ma ne ba say mo ye interview ya me sa ada ne enti ha gina ha hwewe okay enti ura eba eyade a yewura ena yehwe no ewo yen screen no eso no eno ene ade a yehunu ewo yen television no eso no eno nti wo hwe a eyade a na so for etwa ne ho ehia ena onom eda screen no so no eno echi yehunu se wonom a enyenya egu wonkomu ekyesa mpa asem kase ena atowo no omo so eyade a yehu omo ewo screen no eso krobi Asante kotoko hene ena oda yen screen no so ono ena adekasia pa ato nani ewo ene dwumade emu a ono ena te ayi paso a enye asanke to akra ene washa ne krobo ncha no biem ena aya no esanso ehyehe ne cha no eho ekire sampa asemo a eya nenso mako enimu na ato yewura eno ena yehunu ewo yen screen no so no eno nti babia wo bia no sa wo hwe ne a Opimso TV live ewo YouTube live ewo Facebook ena afi live ewo 104.7 Manhyia himfie ena uhunu ya yede esom we eno nti we ena eba oi enti ne ehunu yade a akire sampa crop ya Asante kotoko hene watchunity no Frankano ayiniti Frankano ayiniti ena samanka enso so ayiniti eno kire sampa kotoko hene enje bia obedru edwabo ase na waba abetrase wo screen no so a wo no
asomfo una de hye nyanya egu ekomu sampa ade a eya ena ato on said medical aka no eno ene amamre mu no ewo ho ade a eya ato franka no Asante franka red, green, black and gold chess ka call kwaye ena ni kwaye mu kania tene kwaye mu eno ena yehunu no enti Krobia Sante Kotokohene Otumfo Ose Chwa Bio Waba aha eno ena yehu ewo ye screen no eso no Elonti abusafo me kamo se Kotokohene oyadru edwaboy ase uhunu franka no Asantehemaa franka no eno ele yehunu no ampa enne Kotokohene washa ne chachao nana biewo wadaroma beme nana biewo beme kakra na yenchacha nsemu kakra ema yahefo Kotokohene eba wohwe na fade no a eden ena president me Akan chemu kakra ben ena ewo ho ema yene yahefo yo minya medase ene wohwe de ekoso hana edan so kra ene han madane abutu omu se dwada na no bai enra omu bai ene ugoi edoma aba ene omu guso mba no enya asem ketwa sabe era pie edohwa etuo edi animu etuo mutu na ya etuo a ohempani otumfo ze tutu a odikan wode kwa akon ni na ya adwuma we are yakan ajapoma ka ho da bia ewura bia ajapoma opie ene ajapoma ka ho tomo eka ho ene etu awodo ni nyina da so ya adwuma etu enu anu moto no etu a yedi di akon aye opemizo penso ene konfo penso no sa etu na ne etu no enti aye franka no ya unu Asantehemaa franka no eye ahosio na emiensa ena eche edemo enchemu be no mu Saturday night no Asante si munya ne Asante si mu achepa afi apem ahenkro aduasa no 1935 Asante kamo mu san baaye no ebran kamo mu ne ba no na franka no so ka ho otufo ajima prepare second aha mayanhwe Kotokohene agibiribi ode abone bi na battery mienu na wasande amasanje bofro we a woye ekrese amamre mo ede na kyen nyina no eka eswankwa adwuma no ho eye niam yewura ede ye no ho ansa na otu atene ansa na otu atene kwa na yade a wode eka no ho ansa na otu atene eti nyina no ekere ebambo na ohwa oze franka no mienu bi ka ho nyina na etuntum a de nchechedam ekere se ampa Asantehemaa ye ni abre nyina oze no tutum kwa ana de nchecheno edam ekere ni bra ye wom se sei mayesh ohene eba woni a edi animo no ebinom helefo na omo nso dwumadi a mudie no ebi enisen ohene basaya omo a mofa yewura ede ne ba chidom eni jase eni won bani nyina no a mo gem nyina ne jase chidom ni jase omo na fa yewura ede ne ba na ogonzo a omo sa adana ko sanje omo na nyina ne jase a jase no wura mu a omo nya ananta wo ananta ewo mu ho agana esuwankwa ewo ho omo nyina no ekabom ana ema ye jase so muna ni ewura eba osha samanka edikan osha wachizo so a eya yenuano eya edemofo so omuna so kan spamba ekuodo a omuzo so ebra kwam se de beya smamboni bia okwa bia no befu wanza na ewura ababetwem mene nana dewo ena echeche enkomo yewura ene die screen so no ene Kotokohene oti apakemo enra otna apakemo ene so otna apakemo echese otna so be sa otna apakemo na de enti ena eyiye sei na yewura etna apakemo yo say obusa no sanete
dia ko su bia to ko hene onu ni ti no adom ni adwa hyem wa ha ko to ko hene opa obetima che se on na pakam obedante from onu de ope e na oye wota so minim say dia boda pakam na so pakam anya mo wa ko to ko hene obentimi nkyere utimi nkyere wadwen fa ne dwumadie ho yo e na oye maye that is screen you sway. Ade bi ena so abrantie yi. Ase enyim enyam aso otiahwe. Eno ye de no. Mediga aka eye sumankwaafo na omuka esumankwa ekuo no ho. Eye chese bibi wo ho. Tumia nkasa wo ma brakwan mu. Sa obo abe hune ayere no. Chese bia wo hia tumi bi wo kwan mu a. Wone no edi asie. Enti enya kwa. Sa ade no so no sa kwa. Ode hwe samanka. Eduro bia otuna ya okwa enko ni ayere no ne wo hia tumi bi okwa mu enti wo mi na adwumadie ni se wo bra kwa mu asa na kotoko hene aba yewra enya imeti every ahimfie enche bia obedru edwaboi ase yenhwe enema egu yewra so benkum nifa eno no eyeden na omo so dwumadie no bi ni sen sa omo awoni na ne ye afra bia so woni din omo mkutali na ye hemfo nananom enye se bia ahenkwa adwumadie bi no mu de mu nyan nananom afra bia wo hena ekuta no enti yewura ba no ne ade a omo de edinanim ebo ne ho ban so sanete medase abusafo yego so ayede dwumadie no ebramo Nana Konadu Yiadom III ne Dɔte Yie enne eyeda etosomiensa nyame yadom a ochena ena ebeba awieye enne eda etosomiensa yi nananom efra chirichiri ene benye aba a omo ebesom ebi eye National House of Chiefs a oja ho ya ojebi eda omo ne ada omo no one ne dom aba bedru mantam ahodo dunsia no anase dunum mantam ahodo dunum no enka no omo nyina so na musifo ewo eye adwumade ase Asantehemaa omo soso amanhene nyina ne Amanhyia no wonum nyina so aba bedwa omo atenase yewura enya drujom entubehwe a obi bia sorry nana de wo ede na ekire yen yewura abedrujom na obia ekire ne naso sa na se eye okase no apie okase adrujom to obi bia wa ha bia enya nwanwa se obi a sore ekire se amba tumi angasa adrujom se ohwa bitekudo babia wodi no asesa enu asa na yeye esesan yenti asane se yewura afra pakan a bitekudo no bedi akonya na anim ne mo se yewura namfam dia uhu bitekudo na no yewura odi yewura anim ena so afra pakan ti o ma bia oba bedi odi akonya na anim pe sana etie ebebe be afra pakan bia no eho na se bitekudo no odi bitekudo ya ye ka ho asami mama mi sa we edru ba bia ade na hye ho no na ye fita edru ba bi so na ade na hye ho no adane ene o hwe de hye ho no a adane nya fita eno tresen de enti na adane eye abre bia ye wura beko ayie no a bitekudo ni ko bie no za na tie na ho so no ade na hye ho no esesa omo se wo hu tuntum wo hu kokko kakra so ho za na tie enti abre bia aye adwabo bia bia aye akwaside bi anasa afashe bi no o se ya ho ne fita na wo de eye ya ho ne wo Asantehemaa etwa adwo Asantehemaa nyina maame na Asantehemaa na dawe enu ti ahu wo eye bitekudo ho no ebesesa merase buzafo pani behwe wa wonya mehwe bie no bra behwe yewura na oda pakemu edom edi animu edoma edi akire edoma edi nchen ni benkum ni nifa wania okurokura tani ahodo wania owonia ma ahodo ye nyina no bra Opimso TV ye live Facebook ye sanso ye live our YouTube
yɛhwɛ bie otie radio na obetie nanso ebia na wante aseɛ oba Facebook dia obɛhɛ no live a de ebɛka bi ho asɛm bia no ɛda mfoni no so ɛda screen no so na yɛyi kyerɛ wo nana wadaroma yɛhono yɛnuanom yi a ɔmnom okay wo dem yɛnwie ahanansa kɔtɔkɔhene atene n'animu ne n'akyi twene ɛde akyire no ɔmam deɛ no mu ne ɔmam de akyire no nso ɛbɛyɛ wɔ no ɔmo dwumadi nso ne sɛn kɔtɔkɔhene bia yɛde agorɔ twene na gyene taataa n'akyi no nso so twene na ɔdibom fɔntɔn from ɛwɔ n'akyi so ɔho wohwɛ ɛdɔm a wɔde apie no a kɔtɔkɔhene apia a ɔde dɔm wontimi nkan ɛdɔm a ɛwɔ ne nkyɛn yɛwɔ ɔhene ɛne yɛwɔ ne mmom kɔtɔkɔhene bia ɛda nso kɔtɔkɔhene bia ɛda nso koraa wode wɔahwɛ dɔm ɛdɔm a ɔde ba benkum nifa n'akyi n'anim baabi a nipa na ɛba no koraa wɔntimi nturu na obi atwene n'ase so ɔbɛnyaa kyɛ sɛ ampa tumi ankasa na apie no asante kɔtɔkɔhene ɛna apie no yɛnka wei ho asɛm yɛno sɛ yɛnnuanom ɛmaa ne mmeranteɛnom ɔnom ekitakita ɛmaa bi a asosɔ gya na ɛpuru wisie ɛno no ɛyɛ deɛ nea wobusae a deɛ kyɛn sɛ adeɛ na ɛkuta wo mu no yɛfɛ no tɛnɛhene yɛwɔ abusua a ɔmo na ɛdi yes ade hye a ɔmo na ɛyɛ ɔmo dea ɛnyɛ obiara sa bi akwa ɛna ɛkuta bie sɛ ɛyɛ ɔfɛ nti kɔ akɔkuta bi daabi wontumi nya no saa ɛti wɔn ne yɛfɛ no tɛnɛ no Medase abusafo ye kuso a ye ka mo se wonya ema YouTube ho na bra sesi na bra behwe ne ekoso no wo ma Facebook nso abra wo ba like page no share na onua no ma ebia motutu kwa wa me ne na omo nnima Asante amamra ne amane no omo nso hwe bi ma ye nhwe ne ye hunu ewo ye screen no so no asel tuo ne gumra nte bi kon ho wonom ye henefo na de tuo ne gum kon ho yi saa tuo we nyina ya tu a ohimpani de kwa akon ni na ya adwuma enti kɔtɔkɔhene pie atuo ni na aso pie ɛbɔ no ho ban ɛdene kɔtena se na ɔsɔre na ɔkɔn so saa de nakɔ saa tuo nyina da so ya adwuma ɛno yɛ tete deɛ ɔha ɛnɛ mahunu dweta we no ɛyɛ deɛ we yɛ dweta kudio no anasa nya no a kyerɛ mu yɛ deɛ gyina yɛ limu tintin so yi dabi dweta kudio no deɛ wɔdi Canada we ne yɛfɛ no mansuo ɛno nti sɛ wohwɛ a obi di akyire pɛ ɛso obi na obi di akyire odi akyire na fɛ no mansuo hene otumfo mansuo hene wei ensuo bi a wɔ hene ɛbɛnom no ɛno mu na yɛ kora no saa wɔ hene na ɔno mansuo hene no ɔno ensuo a wɔ hene de bɛdware ade hyɛ de bɛdware yɛde bɛnoa aduane ɔno ɛna ɔhwɛ soɔ na saa nsuo no da ɛyɛ akɔkyala ɛyɛ ɛwɔ na saa nsuo no da ɔno na ɛhwɛ soɔ ade si sɛ wei no so kyɛn bitagudo no wei so kyɛn no saa ne teɛ ɛnti ewura tena ase a yɛbɛ nsi hɔ ɛbɛsoa no saa kɔpem sɛ ewura bɛsɔre bitagudo no ne ewura tena ase a yɛde si ewura nkyɛn yo abusafo nea ɛtwa go nyinaa no ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛna ɛyɛ yɛtwa go deɛ wo ɛnora mehunu sɛ yɛwura ɛkyɛ na ɛhyɛ no na ɛwura bi ɛhyehyɛ ho ɛnɛ ebi nhyɛ ho ɛno no deɛ nti na ɛnɛ deɛ ebi nhyɛ ho ɛnora na ebi hyɛ ho mɛdi gaa kasa ewura na fadeɛ no sɛ nyɛ sɛ wɔde bɛpia abɔnten a obia ntimi nkyerɛ sɛ misusu sɛ ewura na fa so no bɛyɛ sɛ wɔde yɛ no ho sɛ na ɛteɛ obia ni hɔ na ɛnora deɛ no deɛ na ɛhyɛ ho yɛfɛ no mmɛtɛɛ saa deɛ no epie pɛ na kyɛ sɛ ɛkum mu neɛ wɔ saa adeɛ nyinaa kyerɛ sɛ ampa na Asantehemaa a ɔda hɔ yi sɛ yɛ owuo ne baa sɛ anisoɔ ane ɛne ne di ako a ɛneɛ obiara nim Asante de ɔtumi yɛ Asante de bro ne ku yɛ mfie wɔ ha anka yɛbɛko agye na Asantehemaa na nso so bama wo deɛ ɔpɛ ɛna ɔyɛ enti saa adeɛ no a yɛhu yɛ na ɛhyɛ ɛkyɛ no ho no yɛfɛ no ɛmɛtɛɛ pakopan a saa boa no wokɔ na wopɛ na ɔtu na ɔde awɔ ɔtu na ɔde awɔ aboa bi kɔ no ho ɛno ɛna Asante ɛhwɛ so a yɛde kɔ ako bebrebe ɛde di nkunim mame bi sa wei so ma wono sɛ yɛwura gyina hɔ ɛna obi ɛpono ɛhim adeɛ ɛno no ɛdeɛ na wɔhim na ɛdeɛ na ɛkɔ so yi
Sadia Nina, Sunsum Jumanibia. We and Yanam Quanae. Who concerns sorry, baby, said Roma, nominate traditional, almost ashes at the enemy. Says to them, Susan Bonnie to me, my home. Susan Bonnie and to me, my home. It's an unknown PSA. Sadia knows so. Once a year, she at the palms of Susan Bonnie, Bia. Your treasure said no, and your piano and the Jones are the Biamica, Obiano and the Babahoyan Fed. And you said, Obina, a Calvin, Naka, but the palms of Susan. Enchebia, Ebro Adebi, Irana, and so Abrante Bako, or the Nisa Bosom, and don't know a Dania, Nadian ordinance are some present. Abribia, and only Samanka. Abribia, you will be to me. No do be a water or the Nisa, a bosso and prince. Sadi and Casano to me, and I have so when the bosom prince and son was nothing. You are Transia, Sadia is the one. And to me, Pierre, over to a front one thing, I will say. So, yo, Mera say, Nana, Mano Sam Rantan, my baby, so, Omo Eya, and then Omoya, and some bay and Omoka. Sam Rantia, Busher, Mojashi, Omoya, be mindful. Now, and you know, more to honor. Yeah, Omoyalina, a friend of Omo, okay. And Bempi, Rabaka, and Cantano. Omu, Ekamubi. Okay. Omutu Saduna, a shay ratting. Aquami, Ekanyano. So, okay. And they, not a team at the Honma, and some of any econo. And you rattan Bia, Obako, a Yasano. Sa, I was saying, as a paper. Okay. About I want to add a shay ratting. Okay. Where's the so you bet me? I hear for Naya. Okay. Okay. You were Busia, I'm going to say, no. So, we know from Bremen phone. Okay. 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 Mira say, Nana de Runa in an education and Comono. When you make a yes, sir, bra. You. Primso TV, YouTube, Primso TV. Obawa, the Akan wants a minion, no down for Nino, so the Akan wants some. Now this Yandia, now also their church in Chirima, now and Emma Cosim. Yura Atnasi, Mano San and I at the so, SBB so, Bobia, Wasaban and Num, area day. Yo, Upsaya, Adia Yura, and nice disorder. Akokroa. And also a boy you are buying. Dina, idea. You were no. Okay. You are Akokroa. Okay. Ah, you had never been after. I bought on buying the free Suzumboneo. I didn't know, and you now as Aqua. Okay. And I say, I was a four-bra. Now, also, Besha or Niso are there. Nananum, Enya, Atnas, Yura, Waba, Abetnasi. Wabetna say, Mahono say, Emrante bin so one ekita Afrano. Wadaroma Afrana na oyura tapa kemuno. Okay, mayansha yura mpaboa esheno. Erdem mpaboa ni na nime bi so egu ni nai. Adia egu ni nase no, ye fe no nase. Sadi we nyina no, ye nime bi na ye di afra no so ebo no ho ban. Okay. Nase no. Enye bibia kwase bia for life. Okay. Ye bibi na ye ne di afra. Ah, ebo diura, wote wono, efiri nase positivity, bambonko a. Sa. Yo, merase. Enfrana na ye ka ho asem no. Ye wura ba de legu benkuni ni fa no. Eno ade wo so amate kwamu na. Sa pepepe. Medical ka say afna bia wo hina ohweso. Okay. Afna wo no, be pomponso wo, ahweba wo ho, busumuru wo ho no. Afna hodo bia wo ne hene. Okay. Eno na wo ye wura ni sa no. Yo. Abusia ye gina emfifin ya. Wura egu omokomu yi. Omo nso ye hene fo. Omo ni na ya ahene nana. Okay. Ahene nana no ena sa pray ani pray abenti. Bonzo mo di nyanya. Agu omukom a mo ina so jamu eye nana Asantehemaa. Okay. Yo. Ye ka hene nana obi ebia na obi antiase eno e kire se obi ye hene nana
eno no kyerɛ sɛn abrade ase na tie yi okay ɔka ho bi ade ase we de ɔdaro ma na yɛ pa enkyemu okay ɔka ho bi wujuma die ne sɛn ayɛ na yɛna yɛprapra ɔyɛ ne ho sɛbi santini bi a babia no ne ma wa wo mu no ne nana mu ene yɛdwuma die ne sɛ yɛbɔ yɛ na ho ban som na mo som santini na ho mo som a ejahena na wujuma die no mo de som na iyo meda se ole live ewo Prince TV ewo YouTube any Facebook dwumadie no live ewo ho me wo se aho bebre na wa ha enkran for ha fra for ha mantama hododu no aka no de kama se won nyina na musifo ewo ha a onum eba ene abesom na makotoko hene enso dark na wadaroma okay afena Tuareg Asantehemaa ono so odru adwabo ase head of Tuareg, in Ashanti region. Okay. Yeah, we saw the document no Abramo ewo Opimso TV, Opimso Radio, Facebook, and our face no YouTube ewo ha na ye betwetwe nkomo na ye lebi enkomo bebre ewo dwumadi no eho ye nuanom a omo free mantama hodon bi eba no ebi abeka yensa enkranfo no ebi wo ha enkranfo no bi ewo ha ye ne om ebeka sa mira wadaroma bema wakwa bana odi. Yeah, me too. So your friend me as a watcher Nila Kublewa, the last born of all spirit. And monso more ba money wine the buy na wine the demon lim mo penny in wine more any amon in the buy a friend saying. Yeah, the president of Gandangbe National House of Chief, which is in the person of Professor Odai Wolinchi the third. Yeah. Ono a paramount chief or he by paramount chief for the whole Greater Accra paramount chief National House of Chiefs. I don't know a president. And the Greater Accra Regional House of Chiefs president and I then a buyer and then I'm working and I didn't know any yehumo hey and then Abaye da strong ko ewo ya mamremu every say otiko also oji awowo kotokora o ni maami yi na ye no na se eba ne sa oprempon bi to a e wo se ye nyina ye baako because ye nipa baako so ye wo ha ye de nail besu na ye de nyina abomu aye yi no so that is the main reason why ye wo ha no meda se ye besa bada bekabo se kotoko hinatna se ade adehye no efrase a omo ebechia nananom ahemfo efrase a omo ebechia na dwumadi no atoa so de na de wo kotoko hine transisi ya hwanom ne di kan bechia na de ntina na tiza wo transisi a omo mu di kan adehye nyina ebo anan kwachia kotoko hine na afi omu wi a nananom aka no so etoa so sa obia anim odi wo sa na tie. Okay. Bi obetasi bi asana tie. Aho bebre abrofo efre amahodo so omo nyina e Manhyia himfi ha omo ebehania ekoso no na omo so awde adansie no akro akire asanta mamra ne amane enye asanketo akra na me kai me se Tomo. Okay. Wa how to for Tomo was in it. Tui. Nina ya tua ohimpani ane ne yonko anoche konfo edidi akon eno na nei nina ada so ya eya adwuma yi the deep part say nana etuoro enene trauma kwasi pie ene sikantu pie dokumansa pie ajayi tu pie sise kwa bra musu pie
2 more questions na metu akaba ko Ajapoma no oyi Yana ka mpe ni komo wi a e be jo no so na so ni komo sa etoyi uduma die pa ene sei se bia brebe na moto ye etutu fo no ejuma die se ne boy Asante no ban Asante no ban ene nya dwa keto o dwa kese pa efe Asante ne bia wo hwe edomo de bia na nim ni na chi nifa ene bekum enya asem keto a won se ya emienu ebi di 23 chi e bo no ban ena Asante be pie no ye na ye dey edi kan si aponte first ni atutu na obi ahu se bibi ye dey eba okese ne ba to kese ne ba dey o se dey oye bia wo sori na ogina ho na oja dey wuye bia to hu se ye breba na ye edi kan ni atutu ne ba saa obetina so se edi to na ko chia ya che ne se ne member ye ta na chi edu ye tiri to ne ra che ni sei ya che se na ono kana ka me ba ho ye bra transi bia atori nyina ato santene na uduru hon ma wa pagya to no de akere ewura eno echa se de ka che ewura ne se ne member e bo no ba ye ta na chi ye wa ye nkoi momre so da ye mre akukudo no de ma ye no odi dua e mu no oho territory chere se bo no ho ban da ane da ani a ya tutu ne bia mna hu se yes se akuni edi a ke o bo no ho ban ese wieye na musa we ano musa eto ni bidina nim na bidina chi eye mo ana mo che mo bi kodi animu ene akire anase omo di animu no nko ana mo so mo de no enko ya na eche mu de di akire no ubusa ma Japan ma we na o de di akire nim bi nene abe yewura ne sikatuo etuwa a edinachi na de ye atu ne edinanim eti no edu se akochia na de ne dinachi no ebe de kan ko ne ye edu omachi eduru wa ere tuo de nyina de dinachi de wa nyina ebe tie no ne ye sheki ya wusu ne se ache no ya mena wu se ne mema ye dey e ho ye bo no ho ban ba bi esa ho ko no ye bo no ho ba atamfo bi entimi fi na chinya dey e ma me ne boni edu we se ba bi awrati na tuo de nyina eje na chi mi fo ma kwasi gina obi dokument se gina dokudu e gina obi ena doku aja poma na emu aso gina obi odiba ena ka ye be hwe eye ajapoma ono so ehia anke timu asem kakra ebise nim djuma sa eye ajapoma wodi sa tuo nyina aye tu a ewo no fetete ni nyina di akopen na ni nyina so ba ko no a ni nyina so ye adjuma free bra konfanyi ene ewura echichire asanteman no etu adika ewura de kokon no era so wo ho ene do ko Japoma enna na semu yewura eka edenya ase asema o ka se do ko Japoma mo famra o ti o ka se de ire Japoma no do no abra o kosa konfosi ku ira o do no onu ane ira o do no pa konfosi o nku no no fa na mo ase onfa na mo ase nana wo do adama wa nka beti ko yire enei aduane ene ewura ka se ne aduane nananom de nananom omo yire no omo mamo ho na mo yire nananom twa mu no mo anwere no ho sabi apem so odi kai oku ne yire odo no ena odi ye de odi na mo ase chichiri to no ena odi ko so odi ko di nkunim ena je santimesi ho eti yes yesu ye ewura de ye no beka se anya bia ne ye memeti me ewura ka se me konkokuma eno ana me yo ye ewura da se adama obehwe eye maye ahwe maye na ye ne mo nkomo kakra yo na yekoso kai mu se nkomo atwetwe eka atuo a eboye ewura ho ban se atuo nyina no ye atuo a adi akopen efiri ohempani pen so one konfo pen so adi akoa besi enei eno na tambia no anasa abre bia ewura epia ebo no ho ban omuchemu mienu ebi di nanim ebi di na chi ewura transe a omu di atuo nyina ko kire ewura kire ewura se ampa omu mrei omebo no ho ban a ekopim se odomankoma ba be fa nyina edi akọ enti eye tomu akwasi na yene etwetwen sa enkomo no ye bepe eye Ajapoma anso aba na no so yene na abomu enkomo
for na ye kai mo se Dɔte Yie no ena yɛde ɛso mono ena yɛda ɛtaso miɛnsa yɛ Manhyia ahemfie ene yi kɔtɔkɔhene atena se ama ne nananom ɛsom nana de ɛwɔ mu yɛnhwɛ ade a ɔmo ɛpai no ɛno te sansɛm a ɛkɔ so de Idrisu Ababio. Yes, so someone knows you. Oh, such a two bed, I could have Chamanton shows. I want to see. Ajay, which are so to more. So such a dim robber. Onwa, Adimo, Adamo, Dankadiabo, Penotida, of your chapiters or to Otopa, Occupation, come from. Alhaji. Obreko ni Samoa for before. Ordinary footed and change power no patu. One to be cow. What you want to here? Now, could you idea? Would you dom, you crow, not at my boom, not at the mine. That's why I said, oh, what you are, no matter the girl, sitting in the car. Ya cow, ya, and to make cow, ya. Ya, 7 hours by ya, we be seen. Say to on Ibraba. Yes, let's see. I didn't tell me crying. No, black for. Can't tell you, you find much there. That day. Why I said that? Why I said that? No more to take any, and it is why I need no black for. You tell you, Patty. You find much there. Come from. We welcome Alhaji Abdul Fatai Idris Ababio, the Ashanti Regional Gunja Chief and the Vice President of the Council of Zongo Chiefs. We thank you so much, Alhaji Abdul Fatai Idrisu Ababio, representing the people of Gunja. And I welcome the founder of King Faisal Football Club, Alhaji Karim Gruza. Heavy. Yaguswa ya de Dɔte Yie no ɛsomo kɔtɔkɔhene atena se ama na de hye no efrase a ɔkyea no bieku no te wobɛhwɛ a oduro hɔ pɛ na wabɔ mu ase wodi kan kwa ha wabɛti na wɔma ntoma no ba fam na oyi ne mpaboa baako ansa na wabɔ ne mu ase akyerɛ kɔtɔkɔhene wɔfa ɔdaroma ɛno no ɛkyerɛ yɛn sɛn sɛdeɛ ɔkwan mo fa so ɛkyea no Biafo ɔhene a ɔhene deɛ yɛnhyɛ mpaboa nkɔrɔ anim yɛwɔ wɔ ne yɛhyɛ mpaboa manhene ɔno nkɔ obɛyi ne nan atia so ansa na watea enti ade hye a ɛkɔtea no nyinaa obiara yi ne mpaboa de ahyɛ no bɔtoa mu oduru hɔ a wɔ bɛrima a wabɛti wabrɛ ntoma no ase ɛsɛ wakɔ ha na afei wabɔ mu ase na wakyea na akɔ na ɔfoforɔ aba enti sɛsɛ deɛ ade hyeɛ mmarima ne mmaa na ato santra wɔn ɛkɔma yɛwura atena ase na ɛno akyi ɛna yɛbɛto nsa afrɛ mpanimfoɔ a ɛsɛ wɔn bɛteɛ nyinaa sɛ yɛdwabo biara de a kande hyeɛ no kyea wie a na amanhene no ɛbɛkyea nanso ɛnam sɛ ɛnɛ yɛda soronko nti menim sɛ wɔn anhyɛ nidisoɔ wɔne a yɛbɛbɔ wɔn din ama wɔn abɛkyea yɛwura na yama no yɛakɔ nti saa na ɛnɛ nhyɛn no ɛrekɔ na obiara ni hɔ a ɔbɛkɔ ɔhene anim a sɛbe ɔhyɛ ne mpaboa sɛ ɔno a ɔtumi mu akwan moma no mmra ɛneɛ ne ama akwan na wɔawokɔ saa na ɛteɛ Ofaya Mohammed ase yɛbɛsrɛ mo a mo so mo hɛ live no
mon share link no share the link na unia no ma aka nyina nso nya bi enhwe na omunsua ade a yenso yesuai na daache opimi ede aka asem na me ka mo say yesika asem nyina nso no ye kwa kowie no Stanbic Bank na waso ya